His church, for His nation, and the world at large. In this fast, we pray that God remembers him and receive him unto himself. We will pray for God's consolation to the entire family, the entire royal family, most especially His Royal Highness Otumfuo Osei. May the strength and comfort through the power of the Holy Spirit be their portion. Finally, we pray that God blesses this family and grants today's 1 week observation a perfect one. Rest eternal.
to know and love as a companion in our pilgrimage on earth. In your boundless compassion, console those who mourn, that as we pray that we may see them the gates of everlasting life, and continue our course for them. This we ask for your Son, Jesus Christ, our Lord, life and resurrection, all who put our trust in Him. Amen. Please sit for the names. Our first Bible reading is taken from the second book of 2 Kings chapter 20, verse 1 to 6. 2 Kings 20, 1 to 6. And obey in righteousness of the Lord, and from the way I talk to you, see and you. And Yancy Bambo, let us see. Psalm 120. Oslote asasi yefo ekiso. Ena ekiso hajjiko. Ehe wa. Oma wanai ekiti. Yoshe Israel otuku na kona. Ebrahim yefo. Ebrahim nsa nifaso ekiso. Never be so much like the law. We are so clear. And now, something and I never show so money in or show class. You are never show free and you feel so efficiency in the house. And you saw. Never be so much like the law. Oh, everybody, Mama, and Mama, you say to go down, and Mama, and you saw, never made so much before, and here and more. Amen. Graduation order 283 in 283.
For you shall die, and you shall not recover.
And then Hezekiah yare wuyane na Amos ba odifo Isaiah eba ne nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie hyɛ wo fie nsamanseɛ na wobɛwu na wonya nkwa. Nyame mu adehyɛ akwantu kɛseɛ bi ɛda ɔdasani bi anim ɛwɔ asase so. Akwantu no adehyɛ ɛretu bi, ɛnko ɛretu bi, ɔsɔfoɔ ɛretu bi, asɔre ɛretu bi, ehiafoɔ ɛretu bi, adefoɔ nso so ɛretu bi. Ne nkasa mfa aburokyi akwantuo ho, ne nkasa mfa nkra akwantuo ho, ne mmom nkasa fa owuo akwantuo. Esiane sɛ aburokyi akwantuo no paa n'akɔ, nkra akwantuo paa n'akɔ, nanso owuo akwantuo deɛ mmerɛ no so a wokɔ owu mpo atwa sɛ wokɔ. Ɛno nti mpanimfoɔ so owuo ayɛ kontompo bi ɔsamansɛ nyinaa. Onyankopɔn ɔbɔ yɛ bɛ wiase hanom no, mmerɛ bi bɛso a ɔbɛto nsa afrɛ obiara yɛkɔ akɔbu yɛakɔ kyerɛ Awurade. Rɛsɛn sɛ ɔdasani ayesaw yɛ dɔteɛ mu na wofiriɛ na dɔteɛ mu ɛna wobɛsan akɔ. Anɔpa yi yɛde deɛ esii ɔhene Hesekia abrabɔ mu ɛna ɛtu yɛ mɔfo. Ɔhene Hesekia ho sɛ woyɛ ɔhene, sɛ wodi diberɛ kɛseɛ, gyinabea biara na Awurade de wasie biara ɛyɛ animuonyam hyɛ. Ɛno nti ɛtwa sɛ tumi a Onyame de ama wɔn wɔde tutu nneɛma yie, wɔde tutu abusua yie, wɔde tutu ɔman yie, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asomdwoe ne mpontuo. Nti saa anammɔn no ɛna ɔhene Hesekia ɔtuiɛ. Na ɛkɔduru berɛ bi a yare kɛseɛ bɔ ɔhene Hesekia. Ɛno nti he was bedridden na ɔntumi mpie ɔda mpa so. Ɛna Onyankopɔn soma ne diifoɔ Isaiah ɛkɔɔ ɔhene Hesekia. Na woyare na nka Nyame diifoɔ ɛreba wo nkyɛn a na nka onidasoɔ ne sɛ nka ɔbɛka asɛmpa bi akyerɛ wo ama anigye aba, ayaresa aba, ahoɔden aba. Nanso so ɛnyɛ deɛ ɔhene Hesekia susu yɛ ɛwɔ ne tirim no, nyɛ no na Onyame diifoɔ Isaiah ka kyerɛ. Asɛm a ɔka kyerɛ no sɛ siesie wo ho, yɛ wo will, yɛ wo fie nsamanseɛ. Esiane sɛ wobɛwu, you are going to die. You will not recover from your sickness. You will die. Asɛm bɛn ni? Nananom, sɛ wote asɛm a ɛyɛ da ɛdeɛ na woyɛ. How would you take it? Megye di sɛ Isaiah asɛm yɛ no ɔhene bɛbusa ho sɛ wogye di sɛ asɛm wɔ ɛfiri Nyankopɔn hɔ. Wogye di paa. Ɔhene tee saa asɛm no a na ɔtwa n'ani hwɛ dan. Ɛsiane sɛ na ɔntumi nsɔre mfiri nnipa so mpo. Ɔtwa n'ani hwɛ dan ɛna ɔsuru yɛ bɔ mpaeɛ. Ka kyerɛ Awurade sɛ, Awurade, diberɛ a wode maa me, mamfa ahoahoa me ho, mede so nso mpa. Ɛboa ma nyamesom ɛkɔ so wɔ Israel, mpuntuo bae, nkɔsoɔ bae. Awurade na dɛn. Enti Isaiah mfiri ahemfie hɔ koraa ahokɔ nsi abɔnten ɛne Nyame san ka kyerɛ bio sɛ kɔ na kɔka kyerɛ ɔhene Hesekia sɛ metie ne mpaebɔ na memma no mfihyia edum na ɔde esisi. Ɔhene Hesekia sui esiane sɛ edi kan na osuro wu te sɛ deɛ yɛn nyinaa yɛsuro wu. Deɛ ɛtɔ so mmienu na ɔmmoaboa ho ɔnsiesie. Trustam kyerɛ yɛn sɛ yɛnsiesie yɛn ho nsie esiane sɛ yɛn mmerɛ koraa wobɛbɔ dɔɔ no egu Yesu. Nti mpaebɔ no ɔkenkan mmɔdenfo a wɔbɔ ɛde kyerɛ Awurade sɛ Awurade hwɛ na wakɔ ama yɛ wɔ din na mmoa me. Ɔdɔfo a wotie me anɔpa yi, biribi asi na Nyame ɛhwɛ w'abrabɔ mu akɔnsida biribi de agye wo a wobɛnya bi anaa? Wobɛnya papa yɛ bi anamɔpɛ bi a wotuo bi na wahwɛ na ɔde akɔnsida wo anaa?
yɛsua Awurade sɛ ɔnka yɛ hɔ no ayɛ na akammɔpɛ wɔ sɛ yɛfu a ɛne mfie bɛba yɛ na abrabɔ ɛtumi ayɛ ɔse siesie wo ho na wobɛwu siesie wo fie na put your house in order. House is na hɔ ɛma na wɔn yɛ mu ɛna ɔde ma wa yɛdi kan ɛyɛ yɔ ɛsɛ wankasa wɔn efie a yɛdi kan wakoma mo ti sɛ na wɔde ko nua ho beebi a wɔn nua yi di kɔn ɔsɛ waa wɔn nyɛ etu mpɔm a na wɔwura hɔ wɔfu aga ɛnɔmɔmɔ yi bi a wɔyɛ mu biara a ɛnkɔ yi Awurade sɛ yɛnsiesie fie yɛntoto mu bi you are the first house. Martin Luther King Jr. ɔsodaeɛ yɛntaeɛ a ɔso na ɔkɔɔ fie na ɔhu sɛ Jesus Christ ɛfiti abɔ ne ɔhu Yesu no a ɔhyɛ fie ne dɛm abɔnten no mu things were immense and no man could get the dining table so in Papa, the secret way that and why was I says he did no man why because Jesus Christ now he was in a habit when he came and I used to say they fear so well you saw it when you yes, be serious. Sir, I know what they will be feeling now. Hallelujah. We just see you made any of Psalm 121. Remember me this much of the problem. Again, I'm more favorite. Nana, you're more favorite. The second house, and who took as a parent, as a family head, as a chief, as a king, Nana Tufo. Tuni and Yamaya, a Radisian for Tuno, Jaya Maso, yes, in Jaya Papa, I pray. Hallelujah. Praise the Lord. And see, Yanana, ye cry me, Papa Yabi, at the amount of the amount. The Sarah said, the granny, you are crazy upon everyone to you, and they gave you yellow. I'm sorry, I will be key. I did someone and gave you yellow. Someone said, wow, we leave you. What do you say? The Ravi won't see. Mania, na Kenya, Yabomadi, Fee, Yamaka,
hyɛ na ɔnsiesie awerɛhoɔ aba nanso ɔnhyɛ yɛn na nneɛma nyinaa wɔ Nyame Agya, Nyame Ɔba, Honhom Kronkron ne din. Amen. Any deal. Irade, anyone tonight?
ka ho na wɔn ani gye bere a wɔhunu ne wura no. Awurade asomdwe ne mu nyinaa ntra daa. Ɛne anidie mu ahwɛ wo anim wɔ na woebu no ka kyerɛ sɛ Christ asomdwe nka wo. Kristo sɛ ɛne wo sɔre ne mpa deɛ ɔde ne deɛ no sɛ ɔnya mpa obiara ɔte ase na ɔde ne deɛ no ɔne mu deɛ ɔfɔkye kɔ afɔkye ne a agye afɔdeɛ ɔfɔkye.
Kristo manishe kwa mpaya na mafarbo Yesu kutukunya. Asumye ni munyina ntrada Yamye jwamo yibyasi na boneko mana homeje Yamye jwama boneko mana homeje Yamye jwama yibyasi boneko mana homeje pindi Obrasya paibo raji bomu ya mau ose nasi ya homeje ni buku kompromi yang fantastis
Yesu Kristo no na yɛnom ne mogya na yɛntene ne mu daa na ɔno nso ntena yɛ mu daadaa. Amen. Any Christian Communion Asian Temple 182 in 182.
Reception initiation ceremony A 408 initiation ceremony 499 499.
And I may be saying, Ah, beaucoup de gens, jamais. Non, non.